Abusuafo na no brada na kotokohene ekopie mu wo jubila bankesiem ede boko ene wo mo ho sansem ni nyina akoda mampanyini na afei wo kire se kusasefo na boko ayo mo de ne senti won hwe na wo mo nko na sundwentumi entena ho na nura da man ba yen saka ene se adehye bi ya ewo na rerugu ede abetu dwa e kire se wo mo akwakohye fie mienu adampo akese mienu omunchire mu nyina ene se saa dan no a esi mamprusifu asase so no eyikusasefo bi dia ena saa dan no esi so ebi nso so se eye mamprusifu bi dia ena dan no esi honom na omodi omasem nyina ene se onipa no a saa edan no anase fie ne ye ne dia no enam ketase hye proye ne dwirimase akogye sika bi ene kan ho bia amaye bu asem no edi atia mamprusifu no enti nipa ne ye mamprusi ni ena wakwakwaje adamdie ama yebu asem no ede makusasefo saa so na bi so ewo honom a wo so kase da bi edan na esi honom no ekusase ni edan ene wo de yese ye hwan dia se ye hwan dia wo mo atwaja ede ato efie mienu muamu a wo ma hye na dwerebe na no ena nam so ama empanifo ede curfew eso atokro ni nyina so wo mo konkoda fitinura ebesi ene wo nyina akohwe a ukohwe honom dia nyina ada ya ye hwese bambo anase bambo fo betuma boban ede afa hono bisunfo ansa na no me nkohwe video no na ye ba ebedi nkomo bi Baguton kiskao drakutula lor mara marko Medofun ti video no ena wokọ ya okohwe ye no nti sabra me no kasa ide efie no womo ahye no womo hye no so wie ye no curfew no ye ya to womo so enrada na interior minister edikata piedwa na ohye national security se womo nko na womo fa curfew enkoto wonom so fitinura ebesi enne anopai na wo kire se wo hye empanimfo ahemfo kromafo no obibia se won behwe ama asumdwe atumi aba na obi atumi ade ne ho ewo mpatem honom na kopem se asumdwe betumi aba honom ne de wo hwe se obi ene honom betumi ayituo apie ewo wo mpatem honom se eyeti abofre se eye pesel se eye de wo kire se mo obi anfa bi ensi amontene so ewo mpatem honom na asamba akwankofo eye omo yapa ankofo ka ho asempa eye se omampanyine kufo adopen so ene ode bokon sensem kodan Yura Santehene Yura Mahama bae so ono so de asem kro no abi ekodan Santehene na asem a aban mu mpanyufo ehwe ya neka aye kana na omde kodan Yura na Yura atrase ahwe asem no na waka no amanyoni ya ono eye mrahye ma adehye ya ewo na rerugu ene gambaga empatem wonom no onmonyamfo Alhaji Nuruddin Mohammed Mumuni akotwera to ne Facebook say asem no Ayero Santehene di ye edema kusasefo na nam so ema Nayiri ye ono eye mamprusi empanifo de betu dwa se wo mo mpene so no ono mrahye badwani ne se wo pene mamprusi petition na so wo ka to mo de ba ye se wo mo bo Santehene die ne gu no mrahye badwani wo kromo no se wo foa mamprusi no so se mo nye mediation for report ne ba ye no entum ti ebisa se mampanyini eti aban mu na odi asema kodan mpanimfo na omo ahwa aka ama aban mu mpanimfo ankasa asan age krata na tum na mrahye badwani so ote honom onde wonte ase de a ene na de ye kono eno ana ye kono nti abusuafo na de ebrem ene so eno nti me no kasa de edikan atie sim e wo hono we kwa de omo se omo de prapra kwan mu kora omo de prapra kwan mu kora nti be sai GP ne mpanimfo so omo hwe ho asem na omo nka na mpanimfo bi so hyehyɛ ase na omo aye omo ho daada kra omo ham youth no ama youth no yesa no ye be sere se omo hwe na omo nye bibi emfanfa ho sisi ade edan na omo ahye no no omo asem nyina ne se nipa ne mamprusi ni ene okogye adamode ema yebua edema kusasefo nti na dan mienu ewo ehonom ne de omo ahye na dwerebe ya sisi ade posifo gu kuro ni mu a omo hwe boban ama sundwe atumi aba enti kakra efiri na rerugu enso so ebepie mu eno no
yɛda mo ase sɛ mo gye brɛ na da bia mo hwɛ yɛn yakra mo